Penifo bu baby said dodo any Sunday or so and takrache. A chebi and Yakopo who the mobile annual shannon a takra into a knee. I think I wanna say. A radin cousin Shrano, Miss Rankan baby will be an iron and a ma. Radin Yakopon in Shrano, no one for being come. Yadin Chasonko Emma, Mr. Roberts. Mr. Robert in here, when you're in his person, he say, was Mamma Connie. Robert, a new spicy be a ma. And I didn't shout, Papa, was also baby will be a. And you are no money out of for no, Yanko Shira will be a. You no more outside country, Yanko Shira, Papa, Sompa, say, a radiadum, Momoneta. Momoneta, Papa, and for ma, win your mind, win your mind. A radidia bitu, Yanko Shira Moati, no fe being come. Anope ye hye wosum yase ewo ye ne wurade ene agenkwa Yesu Kristo edin mu naka amen. Ebre ko no ye bebobodin kakra. Enti se de mo fanche ya hye ase ano. Ajatene ne ye de aseda ne ye ne onyamma wodin anope se wadi nkonim amaye na wadom nti wasade ya babiem. Ewurade wono wasoma ye asemka ye nam odi mu na eduru ha. Papa, anope de ebo amane se fa wagwa. E da wan se wa fa wagwa, na ne wan ka se obekasa afa ye mu se droben. Na wan ka se wodi dwuma e de hye wodi animunya. Me da wan se wa bread ye kro nyina ase. Do se ne wonya ne awufuo, e ne wo sanyarewa, e ne wo ye wan adwuma ne biem. Hyiranka wodin. Se ne oma wotumi aye kese. Ama nipa nyina hu wonsa. E da wase e wo Yesu Kristo din nti. Amen. Me ba cho fa Bible na yenkenkan Psalm 104 Psalm 104 Osi mekra shira Awurade me Nyankopon oso kese wa hye hran ne animunyam Efri ehans ofra ehans se ntoma otre wosuru mu se ntomadan ode ne pia esam ensuo so ode murunkum ye ne tiase ye nam ode mframa ntaban ne nam ode mframa ye na bofo ode oja edere eye na somfo amen mekra shira Ewurade anopei yene ye kra ene ye honhom ene nipadua yi eka bom ne ye hyira Ewurade ne ye hyira ne papa ewo ye nkwa ho ohu ye mobo ada Roma 2026 a ode ye ewura mu no bosomi baako ode ya totomu agi ya bamba eko bosomi na ewuko yete ase oti ase bosumi abien ya na dawro ma odi yewura mu no ene 26 papa ya ade ewu aka few days I think say aka be 2 days na dawro ma na odi yetwa ye oni mu gidi se odi yebetwa amen enti Ewurade ede na wosa no peyeye de wosa yeye ene se ye beda na se nye ni pe nyina na nya ne sa oja se ye da ye sorry ye tikemu ye koye ba nye ni pe nyina na menne wodi he ode ye nkwa che ne ye kra be hire Ewurade ye kra kosia ye kra kwasi ye kra kodwo ye kra kwame ebe hire Ewurade so ode ye nkwa che oda eye geni enate sa Akwantuo oda Kumase nenso so no wada ye so mu behunu se na wadu
konongo bongu se ne wadru America woda Kumasi o oda yesum bo so ne wadu Italy ana ho de ma me nkama ho amen person that na ofelu pray erade o ma ne mre mu sama amen na ohonhom no enenam ye honhom nenam o ye da ye kra enenam ebi kra kohia nkwanhia ebi kra timi kohia okon na ne nyine mu no ewrade giye hallelujah ne nyine mu papa ye den ogiye papa hu ye mobo obo ye ho ban enti anoba isi ye waseda bia ye wasedada ade ase ye waseda ye mfa nkoma aboso ne mu ye de bema ewrade enti anoba frewunu ye bi na ka kire ne se have your Akwantuo morning devotion no edru so ti wonchi ma fidie no ente Sompa hallelujah nyane no ebre mu nya dambre ade ase nyane no Sompa yeah Sompa have your Akwantuo Sompa yeah ade ase ti Sompa ye kura mutwe no libi no labala no care no ben kachiran no mfa machine no ento ho on pese ko super group into ensomwa emfri Sompa obenya akatua pa programs nyina good better best eradi shira me kreshira urade anopei na mi mu ade nyina ade ase ye kreshira urade ye krede urade ase ye kreshira urade anumonyam efise wagye na obekoso agye enja no be yeto nwum ya menu nyina yento edrisi ye bompa ya ne ye bompa yi atenkomo nase ti fa wakoma ene wa adwen nyina edi anopai osom ye chi na ene erade wo bribi sonko edema na nye bibia se eye wogie eye nshira ti hwa wogie kwan hwa nshira kwan hwa ni onyam kwan erade wadru nchen tanopai ye de ye kra nyina nhire urade ye de ye kra nyina nhire urade hallelujah ye de ye kra nyina nhire urade aseda ye de ma erade ye de ma erade ye de ma ewurade aseda ye de ma erade ye de ma erade o ye de ma erade aseda ye de ma erade o aseda ye de ma erade oh aseda ye de ma erade ye de ma erade ye de ma erade o aseda ye de ma erade ye de ma erade ye de ma erade aseda ye de ma erade ye de ma erade o ye de ma erade aseda
Yedima radio. Yedima erade. Yedima erade. Erade yedawasio. Erade ye waye. Merade me kamfu. Hallelujah. Erade yedawasio. Erade ye waye. Erade ye kamfu. Hallelujah. Erade yedawasio. Erade ye waye. Erade ye kamfu. Hallelujah. Erade yedawasio. Erade mi waye. Erade me kamfu. Hallelujah. Erade me dawasio. Erade mi waye. Erade me kamfu. Hallelujah. Where ye me free, don't be part anymore. Odimina yes your boat and so. Odinyo mashe makomemo. Aye nyomo nameto odam. Where ye me free, don't be part anymore. Odimina yes your boat and so. Odinyo mashe makomemo. Aye nyomo nameto oda. Eya sida nyomo nameto oda. Aye nyomo nameto da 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 da. Eya sida nyomo nameto. Oh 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 oh. Eyen kunim di nyomo nameto. Free where ye me free, don't be part anymore. Oh, give me nice about us. Oh, the nyoma se makomemo. Aye nyomo nameto oda. Na senyomo nameto meto ame radio. Na senyomo nameto meto na senyomo. Na senyom nameto azavo radio. Eye nkunim de nyomo nameto. Na senyumo nameto uda. Na senyum nameto. Erade nkunim de nyom nameto. Free say where ye me free, don't be bought anymore. Odi mi nice obuta no so. Odi nyuma shemako memo. Aye nyumo nameto. Mini nyumbi ato se. Na sinyum nameto. Mini bibi aya no peise. Asira nyomo nameto da radi. Kunim di nyomo nameto. Mini nyumbi ato se. Asira
na meto azavora di mire eya sira nyumo na meto mini bibia ya no peyo eya enkunim di nyumo na meto mini bibia kansera di eya sira nyum na meto asida nyumo asida nyum na meto freezer where you me free don't report anymore won't give me night esti about and so oh de nyoma she makome mo eya nyumo na metu erade eya sidanyo na metu asidanyo mo na metu media sidanyo mawo asidanyo na metu asidanyo mo asidanyo na metu enti mi da wasi wa dia wa ya mami mi nyamie wa ye bi mo Yesu Kristo mo mi da wasi wa dia wa ya mami eradi mi da wasi o ewa adia wa ya mami eradi nyankopon e wa ji mi o wa bua mi o mo Yesu mo mi da wasi o wa dia wa ya mami enti esese ya kutuno na yeda na si na ni mu nenkwa jiwo esese ya kutuno na yeda na si na ni mu nenkwa jiwo moma yen kanfu Yehowa nani mu nenkwa jiwo esese ya kutuno na yada na si nani mu nenkwa jiwo moma yen kanfu Yehowa kanfu ne nani mu nenkwa jiwo esese ya kutuno na yada na si nani mu nenkwa jiwo esese ya kutuno na yada na si nani mu nenkwa jiwo ni bambo pentio esese ya kutuno na yada na si nani mu nenkwa jiwo erade ni vesu pentio esese ya kutuno na yada na si nani mu nenkwa jiwo moma yen kanfu Yehowa nani mu nenkwa jiwo esese ya kutuno na yada na si nani mu ne mama
esa se ye kutunu na yeda na si na ni mu nenkwa jiwo azaforani esa se ye kutunu na yeda na si o na ni mu nenkwa jiwo esa se yakutuno na nani mu nenkwa jiwo esa se yakutuno na yada nasio nani mu nenkwa jiwo Tediampo mera wasio Tediampo yeyiwaye Tediampo yara wasio Tediampo ne yeyiwayo Tediampo anope yara wasi Tediampo ne yeyiwaye wo waye say so denyina boya bamba dia go dia be Tediampo yara wasi yeyiwaye wo me say so denyine bamba di mi go di be Tediampo le bazanda le mama le baziande wo me say so denyina bamba di mi go di mi be Tediampo ne mera wasi mi waye wabatampa okaye famnu umaye de no eneni denyina oyo batampa okaye famnu omaye de no eneni denyina onyamitumpo woseye suda nataba kasino odiboye hubai oyobatambe okaye famnu omaye die ehiaye eneni denyina erade woyo batampa okaye famnu omaye die no neni denyina oyo batampe wakaye famnu omaye die ehiaye no eneni denyina erade nyankopon woyo batampa okaye famnu omaye die ehiaye no eneni denyina oyo batampe kaye famnu omaye die ehiaye no eneni denyina erade yo batampo okaye famnu omaye die ehiaye eneni denyina wabatampe wakaye famnu omaye die ehiaye eneni denyina
eni eme waseda me fankoma obusumbia de rade waya me no me waya ya me fankoma obibio me de bama miracle chemnya me ya me de bama miracle chemnya me erade ya waseda ya fankoma obusumbia ya waya ya fankoma obibio ya de bama miracle chemnya me ya de bama miracle chemnya me ya waseda ya fankoma obibia ya waya ya wasonto ya fankoma obibia ya de bama miracle chemnya me oh ya de bama miracle chemnya me minya no me simunya ye mayene radiasio se yenshie radia na kabonsama ye dese yenshie radia na kabonsama kunye kura yenshie radia na kabonsama ye yendese wa se na kabonsam wa kunye kura yenshie radia na kabonsama ye dese yenshie papeya se yenshie papeyo yenshie radia na kawase ye no kawase ye kura yenshie radia se yenshie radia na kabonsama wa ye yendese kawase ye no kawase ye kura bompa ye de radiasi senya onwa engasabri kabebi ye da kabebi emu bi da kenye but erade wadiye anope wasida enyum wasida ne sen de radiasi onyame ba de radiasi mimi aba fefe yende radiasi owo me yende radiasi nanum ni eja no yende radiasi la baba eradia no pe yedawasi o hey yedawase dawase eradie yedawasi o yedawase eradipe o madawasi o onsane nyuma dawasi o erade wono wahu ye kra mobo safrade wono wachi chaji ye ni o enya wono ye hia wanka ya na o erade nya wanka mana o enya wanka makisi o erade medawasi o erade pamedawasi o asafo erade anano peyo eya nasio na medema wo le baba medawase ewa mekra ho medemekra edawase medemekra medawase medemehom medawase nipedie nyina medawase le baba medawasio eradipe aseda eni adema le baba domina safo radie anope yadawase papa yetripe jafue yadawasio asafo radie enasenka wudino wa wotra bia kunkunu ho yadawase
la baba makanda rabasi hande eradi pe medawasio domina safo eradi medawasio esuo dumje medawasio ebusiamu jifue medawasio kwanje dusia won si abrafo medawasio prekese jama du afiti kotia na ho agi afiafie medawasio sodumja medawase yadawase le baba asedankwa ene yadema udim la baba le mashandara baba le baba le mashandara baba la baba le baba okraye mu se wakore ne ma adeye mfonsa chaye wanyi mi bibia adom ne homo brointio erade meda wase e wokura mi mo se wakore ne ma odi me mfonsa chame erade wanyi mi bibia eya dum ne homo bronti erade meda wasi okraye wo se wakore ne ma odi ya mfonso acheyen erade wanyi ye bibia eya dum ne homo bronti o erade yada wasi semanera diasia na mayo boniaye na mayo tiafo erade dia waye yidie eburu majenso enti erade mini pedie medi beba foria ma wo pamie ni awupe ao erade mida wasi okura mi mo se wakori anene ma odiya bonzo ajaye erade wanyi ye vivia eya dum ne humo bronti erade yada wasi saya ne erade asia na ya yo tiafo na ya ye boniaye misi de na mada mi ready asi wana dum bebrebe na mi tu mi famano enyi wa yankwa enti erade edie na minka samutin sankuni finti ni akasa mi de ne ya wabawa mi ria wenim mi de wona sinyomo na mi de brewo ao erade mi na wasi okra mi mo so kori anene ma ade evonza chayeno erade wanyi evivia adonia humo bronchi erade yeda wasio okra yemo sakari anene ma ade evonza chaye erade wanyi evivia adonia humo bronchi erade yeda wasi wanyi ye bibia adom eni homo bro erade mira wasi wanyi mi bibia adom ye homo bro erade yada wasi dana se wanyi ye erade de wa ye fo
Deɛ wayɛ nkwa ho ɔfɛ. Deɛ wayɛ asetena mo ɔfɛ. Deɛ wayɛ abrabɔ ho ɔfɛ. Anɔpɛ ɛyɛ aseda nko a. Ɛne yɛde ma yɛ kae ne Awurade wayɛ. Na yehu ne yɛnka, ne yehu ne yɛnse. Papa, yɛda wase wate. Dom nyina safo Awurade yɛda wase papa. Ɛwɔ yɛ kra ho. Yɛda wase papa wɔ yɛ nkwa ho. Yɛda wase papa wɔ yɛ honhom ho. Yɛda wase. Wɔ yɛ nipadua ho Awurade pee. Nasenka wudin. Enasenka wudin. Enanope yɛde yɛ kra nyina da wase. Yɛde yɛ honhom nyina da wase. Yɛde yɛ nipadua nyina da wase. Ɛyɛwa. Si yɛtumi home a na yɛwa. Yɛtumi kasa a na yɛwa. Yɛtumi yɛ biribia na yɛwa. Yɛtumi keka yɛ ho a na yɛwa. Emogye de yɛ mu afrisane. Keteme da yɛ abɔdwim. Entine soso yɛ mu. Awurade yɛda wase o. Awurade yɛda wase o. Ensuo ni mogye de yɛ mu afrisane nyina. Ɛde asedama wo. Awurade pay. Anope yɛda wase o. Awurade yɛda wase o. Domina safrade yɛda wase o. Israel kunkruni yɛda wase o. Yɛnjefo yɛda wase o. Yɛkamafo yɛda wase o. Yɛntem gyinafo yɛda wase o. Yesu Kristo yɛda wase o. Yɛhene yɛda wase o. Yɛdimafo yɛda wase o. La baba. Anope yɛde yɛkra nyina. Yɛde yɛ honhom nyina. De wɔyɛ mu nyina. Yɛde da wase pa. Yɛda wase. Efisɛ ɛyɛ wo na wako agye. Ɛyɛ wo na wahu yɛ kra mɔbɔ. Ɛyɛ wo na wahu yɛ honhom mɔbɔ. Wo na wahu yɛ nipadua mɔbɔ. Ɛnyɛ wadum no mɔbro hu a. Ɛnka yɛnte ase. Ɛnka yɛnni hɔ. Ɛnka yɛyera. Ɛnka yɛna. Ɛnka yɛkusa. Ɛnka yɛakese. Asedan count. Dom hina saforade. Laba sandara baba. Yɛda wase. Anope yɛne yɛbusua nyina da wase. Yɛne yɛnuanom nyina da wase. Yɛne yɛnsorema nyina da wase. Yɛne yɛfi pamfoɔ nyina da wase. Awurade anope yɛgyina yɛfi pamfoɔ nyina nam de asedama. Yɛgyina yɛnuanom nam nyina de asedama. Yɛgyina yɛnanom ne yɛgyanom nyina nam de asedama. Awurade yɛda wase yo. Yɛbusua da wase yo. Yɛne yɛbusua da wase yo. Yɛne yɛfie da wase yo. Yɛda wase. Awurade pa yɛda wase. Dom hina saforade yɛda wase. Awurade yɛda wase yo. Anope yɛgyina yɛbusua nyina na mo de asedama. Yɛgyina yɛnsɔre ma nyina na mo de asedama. Yɛgyina yɛnanom ne yɛgyanom nyina na mo de asedama. Awurade pe yɛda wase. Ma yɛmusua ho. Yɛda wase. Ma yɛnsɔre ma. Yɛda wase. Ma yɛnanom. Yɛda wase. Masihandara baba. Yɛda wase bebre. Yɛda Awurade ase ma mɔfra nyina. Yɛne yɛma nyina. Yɛnananom nyina. Wɔna wakwantuo mu nyina. Yɛda Awurade ase fa ho nyina. Awurade nanopei. Ebra me da wase mo me nkwa ho me kra ho ne padua ho. Ne Awurade me gyina mɔfra nyina. So anam de aseda ma wodi papa. Yɛda wase bebre. Ma mɔfra nyina. Yɛnananom nyina. Esukufo nkwada nyina de asedo. Yɛda wase. Wona ade wo mkoda bia kodru jojo. Wona ade wo mbada bia bedru jojo. Wona ahwe wadidie no onum so maye. Awurade yɛda wase yo. Gana de sia kwantufo nyina da wase yo. Yɛgyina kwantufo nyina na mu da wase yo. Awurade yɛda wase yo. Gana fo atukwa nyina. Yɛgyina mu nyina na mu de aseda. Ene yɛde ma wo mo kra ho wo mo nkwa ho. Wo mo kra ho wo mo nkwa ho. Aseda nka wudi papa. Yɛda wase. Esukufo nkwala nyina da wase. Awurade yɛda wase yo. Wadidie mu wono mu. Yɛda wase wo nwomesuam. Yɛda wase wakwane abam. Yɛda wase. Yɛda Awurade ase ma o man Ghana. Emu ni penyina teacherfo ho, nursefoɔ, doctorfoɔ ho. Awurade ase. Asɔfoɔ nyina. Awurade yɛda wase yo. Ema ɔman no. Emu ni penyina. Yɛda wase ma wankwa mrantie wo maba wo. Yɛnananom, yɛgyanom, emahemfo nyina. Yɛda wase ma wo nyina. Awurade pe.
pe ye gina asofo nyina na mu di asedam wo Erade wadifo asampakafo nyina ye da wase papa mo nyina o Erade pe Ghana da wase o emuni pada wase o ekuafo so mo da wase o Erade mo da wase o enyankafo da wase o enwisiafo da wase o ekunafo nyina da wase o Erade ye da wase mo nyina nko ye da wase mo nyina kro ye da wase teacherfo wo mo da wase nursefoɔ wo mo da wase doctors so wo mo da wase sojafoɔ so wo mo da wase prosifoɔ da wase yo Erade ye da wase yo abadwumayɛfoɔ nyina ejiro mo nyina na mo da wase ankrankra adwumayɛfoɔ ye da wase ma wɔnkwa ye da wase ma wakɔneaba ye da wase ma Ghana ye da wase ma munipa frama wo de amaye oje a wo de agye wo man ye da wase Yadawase la baba asedankwa eni adema yadawase Erade yadawase yiye bebrebe adoye bebrebe Erade why amame meyi na yo medana si amama sai ate yiye bebrebe adoye bebrebe Erade waya amame eni emeyi na ye medana sio amama sai ate ye deyi wayo medawa sio amama sai ate yeto aso de Erade asiama adwumawura ene ne team de Erade ase papa ma ne nkwa ne yere ne ma na busua nyina ene Sompa media ne nyina Talawan media 21st clinic de Erade ase bia ma no fa se da ma Erade nipa Erade fa no so edi dwumadi kase abepia oman mu ama wo a wote achichi ne benche wanya bi tie nya bi hwe se nipa ye de Erade asiama ne nkwa ne kra Erade pe ye da wasio ma wo boy ni kra ne nkwa da wase ma ne yere ne ma da wase ma ne fie da wase ma ne didie ne num na ye ne sori mu adwuma mu kitikiti ya horo Erade ye da wasio first ase wo da wasio ne yere se wo da wasio ne manu demu o ne madawase ne yere se wo da wasio wakwa yere se wo da wasio first ase wo da wasio senior se wo da wasio bebreba waya manu nani so Erade waya adio ye da wase ma wakwa nkwa ye da wase ma na different ye da wase ma ni fibaye ye da wase ma na ye ne sori emu boy ni da wase ma ni dwumadi ahoro nyina 21st clinic nyina wana oye dwuma ho doctor se wo ho wana ekwuro mo wana ekwaji ayaru ho nurse fo ho Erade ye gina mu nyina kra na mu di asido ne ma wudi ankasa ya da wase ma ni dwumadi nyina ya da wase ma emunipa wo ho ya da wase Erade media nyina ya da wase ma emunipa nyina Erade ya da wase yo osos nyankopon ya da wase yo ya da wase mrante ne maba wa ya adwumo ya da wase mani timo Erade ya da wase yo ema Sompa media no Talawan media ya da wase yo ne masi handara baba
yɛda wase papa Erade ye be you ayeda ye beda wase yo Erade de wayɛ fɛ yɛda wase wo wogie ho yɛda wase wo bambo yɛda wase sa wo ba wako ho ba wo ba ni fie ho ba wo ba ni nipadua ho ba wo ba na adwene ho ba wo ba na koma ho ba wo ba ne kra ho ba yɛda wase memu ni panyina yɛda wase memu ni panyina wona kofa news ba yɛda wase yo ma presenters nyina yɛda wase ma wonyina ankwa Erade yɛda wase yo Erade yɛda wase yo yɛgyina Mr. Robert Anem ɛda wase yo ɛmba managers nyina Erade yɛda wase yo papa yɛda wase yo Erade yɛda wase wakoa se wɔda wase foster se wɔda wase emu ni panyina Erade dwumadi emu ni panyina ne hospitals nyina yɛda wase papa asedanka wudin matiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyina yɛda wase masompatiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyina yɛda wase masompatiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyina Erade yɛda wase yo la baba lo shandara baba wana wotie ye ene wana wo hwɛ so mpa ne wana wotie nyina yɛda wase ma wonkwa yɛda wase ma wokra da wase ma wonkwa da wase ma wokra da wase ma obusua da wase ma hwɛfoɔ Erade yɛda wase Midima fatal Entina yedima Erade yedima fatal Entina yedima Erade yedewa yema Yedi sorry imawo fatal entina yedi ma yedi imawo yedi sorry imawo fatal entina yedi ma Erade midimawo fatal entina yedima aye yisewo empeja sewo Erade entontomo sewo enkampo sewo fatal entina yedima aye yisewo Erade nyakopone tuntum sewo enkampo sewo empeja sewo fatal entina yedima midima fatal entina midima midima enede midima fatal entina midima Erade yadi osori imawo yadi peja imawo fatal entina yadima yadi entonto imawo anope yadi entonto imawo. fatal
le la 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 yade ya sorry ma ho yade ya nyoto ma wo patao entina yede ma patao entina yede ma okwano sorry ayi patao patao entina yede ma me wa Eradi obi sewu kasi ye munyina ewo surune famha padie o yakun le masi handala mama yeshi rawo Eradi obi sewu enkwadiemo ewosuru osuru ni famuha o yekron ni basiande kron yeshi ira awo azaforadi wo yekron oh yeah, kron, yeshi rawo iza kunkunye wo yeah, kron la baba le mazanda le la domina saforadie wo yeah, kron oh yeah, kron, yeshira, oh nenia, oh ne, Mary something, Yehovah, oh now be oh
Oh yeah, kron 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 kron. Yeshi ira o. Me say wone ni a wone. Me something. Yehovah. Obi te sao. Sumima wasorone from high. Oh yeah, kron kron yeshi ira. Oh yeah, kron Yeshira, oh yeah, Yeshira, oh yeah, Lama Zandale, mama, le, la la, oh yeah, kron, oh yeah, kron, Yeshira, oh yeah, Navazai, oh yeah, kron, Yeshira, Spirit me, kwa body a shot in Obi ni wani mo ni wachio. Oya do mankoma nyanko pon. Free me tintino santine. Kwa body assassin ye. Eradi ye obi ni wani mo ni wachio. Udemufuo oya do mankoma nyame free me tintino santine kwa body assassin ye obi ni wani mo eti ya sariwa oya dumakuma nyame eradi nyanko fonye obi ni wani eni wechi eti ya shoni onyamo oya dumakuma nyame obadi nyanko fonye obi ni wani mo eni wechi o eti ya tuwo unyuma oya dumakuma libasai mama obi ni wani mo obi ni wajo udamufu oya dumakuma eradi nyatufone firemre tentine satino kwa body asesiniye obi ni wani mo ni wachio edi misra udino oya dumankuma nyankopon obi ni wani mo obi suni wese oya dumankuma nyame eradi nyankopone
Obini wani, obiani wajo. Oyado mankuma nyame. You amparase. One wado mankuma nyango po. You amparase. One wado mankuma nyame. You Oni odomankoma nyankopo me babe fireme titina santile kwabodi ase sinyewie eyo obini wani mo obiani waje me sare wo viva pe oyadu sankuma liba sai liba kandara masandei li kibazandalai imale kandei lucy kindele libasi li imma kabai kindi imale kibasi luhale libasi luha Lisa. Every man Santino kwa body ashe sinye obini wani mo ni wachio oya do mankoma nyami feeling play something kwa body abasi andala la obini wani mo ni wechi oya do mankoma nyami Jehovah Elohim Jehovah Adonai Jehovah Elohim Jehovah Adonai Jehovah you are the most high you are the most high God Jehovah Rapha you are the most high you are the most high you are the most high never Sunday you are the most high God you are the most high Jehovah Shekino you are the most high Adonai you are the most high Jehovah Adonai you are the most high God
You are the praise of God. Adonai, you are the most high God. Jehovah, you are the most. Jehovah Rapha, you are the most high God. Yahweh, you are the most high. Jehovah Elioeh, you are the most high God. Jehovah Elioeh, you are the most high. Yes, Lord, yes, Lord, you are the most high God. Elioeh, you are the most high. Jehovah Sikino, you are the most high God. Jehovah Rapha, you are the most high. Jehovah Elion, you are the most high God. Adonai, you are the most high. You are the most high. You are the most high. Adonai, you are the most high. You are the most high God. Hey Jehovah, you are the most high. Jehovah Rapha, you are the most high God. Jehovah Rapha, you are the most high. Oh my Sunday, you are the most high God. Jehovah, you are the most high. Hey, you are the most high God. Jehovah, you are the most high. Hey, you are the most high God. Jehovah Rapha, Elohim, you are the most high God. You are the most high. Yes, you are the most high God. Jehovah, you are the most high. Jehovah Tikino, most high. Jehovah Rama, you are the most high. Lema Sunday, ya la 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 la. You are the most high. Hey, you are the most high God. Yehovah, Yehovah, Udi Yakasio, Yehovah, Yehovah, Udi Yakasi, Yehovah, Udi Yakasi, Udi Yakasi, Yeshua Udi no, oh Yehovah, Udi Yakasi. Udin kwaneso Yehovah, Udin Yakasi, Yehovah, Yehovah, Udin Yakasi. Yehovah, Udi Ayekesi,
name. La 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 la. Yehovah, Udi, yeah, see. Hey, Yehovah, Udi, yeah, see. La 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 la. La bazande. Ubeti me shirano. Ni dinkwana so. Ni dinkwa. Oso. Otowa yeyemu. Otowa nyonyamu. Otowa nkadiem. Otowa mpedem. Otowa yarisem. La basi handara papa. Ewadi yenyankupo yekesio. Oso. Otaya nyina. Tewra no nyina. Tenya me nyina. Obinti se ono. Mresante hene. Naba wa wote ho. Na wo ho na obeba. Adie nyina tutumfuei. Yehovah. Ene wudi kasia. Udi bakoswa yakasio. Laba. Bakoswa yakasia. Ye bakoswa chirawo. Ye bakoswa chiwadi onyamo. Oto. Na okrom. Ewiase nyina hene no. Ewiase nyina hene no. Ona media suaba. Ewiase nyina hene no. Yehovah. Wayakasia. What's ewiase nyina hene no. Ona media suaba. Enshirankao. La basia. Luka basa. Yes. Wachi obi ni ho. Wanim so obi ni ho. Yesare wo ye. Ya to ho nyoma. Na wo fata. Yehovah. And you would take us here. Wana media swaba. And wanyam count. Wana masase. Everything advadie. Everything afudie. Wana mediane. Efrasase muba. Wana mediane. Efrasase muba. Yehovah. Omedia swaba. Omediane fifrasase muba. Yeshira. Would kasi aninti. Anyone yam count. Ha. Labasa. Anyone count. Ewo sana bia konkono ho. Ewo wudi kase. Jesus Christ. Edi kunino. Emuna yeshira. O Yesu Kristo dinimo. Amen. Bonsemerade. Kaza Yesu Kristo yadawasio. Yadanase. Senadaroma. Waje atum. Wama ya sorry. Aye du sham kase. Ewo nanim. Hallelujah. Dear Radin Yankopon ehwe. Every minute wanna say. Ye fie nanim say. Yadi nani nyina. Ne kase ye nyina. Every man every say enum na oboye. Oboye ma nani onyam say. Enti ya share de no onyam ate. Obia o share de no onyam. Said de na no twumi enu odi e ba ya na ona konkron so kire ye no. Obia o sori rade bia no obey no. Na obey rade ya.
Ishrankwa. Naka ame. Bonse me rade. Bonse me rade. Haya Sompa 93.1. Ebia na wo chinchim wo fidie no. Ena ebeto ha. Ana wo sori ye bo piti. Ena wo chim. Ade say uti no. Ena wo hu say ebeto Sompa. Na ye de rade ase. Na ye sori rade. Aseda aye de me rade ha. Wigina ha wenchim amfri Sompa nti. Erade mfa program a wutie. Sompa wohwe ehun aketia papa ema wate no sompa bia ewa aketia papa enti kosoneti program no yempon adaze yeto aso enti menna tiwani wate ena na Yesu ka sebi osi maye no osi po Peter timanti beni ma amye dohre Arabera didn't tune everyone is what no more when in so. Na yan, or see, Bompire da chain a radiani chair one pie bomu. Oh, Surubebwe, Emwaye Baba, Adom ni penina, Bebusu. Oh, Surubebwe, Emwaye Baba, Adom ni penina, Bebusu. Bompire da chain eradiani che wampai bomu asurubebwe emwaya babo adom ni fanyina debusu asurubebwe nemwaya baba adom ne penyina bebusu anope wasuru ebue erade mu ye huhumaniwa nahu die erade ye ewo osum yimu osuru ebue anope wasuru embue mawo ujidi o wunyini osuru ebue osu satellite ato the studio ha Sompa ha have your tidy if is on no asoma hallelujah yes so God say we are for heaven no I just said not for hell not for hell enti edusa ya wada machi say ya na osro air record program no enti heaven ebue wa wodam ho satellite ato wa wodam ho enti woda ye twaw Lydia woda ye twaw I think Zachariah one night sister for sin so night ekubai he said one night I just say nyame say one night wa wo beda bia was so satellite da wo so eti tiwani ni entwaw praise the Lord hallelujah eradi nshira wate anope eradi gusua oboabo ne ma no program we eradi yakopɔ nam so e de eboabo ne ma ano enenti ma wadwen ene wakomanya enye steady heaven is rare hell is rare ya gina mu asori eradi a na anope yesre na ho ahoden atiase yesre na ho ahoden ye ka kire ewrade se sempo enfumsuo bi wo ho a anope besi ye mpa bokwan na dawroma onfancha ye bi ano bompa ye sa bi ano bompa ye se ewrade humi mobo fumsuo bi wo ho a ewrade fa cheme semfumsuo bi wo ho a ewrade fa cheme
Bompae. Bompae sa. Eradi tumfo. Bra ya bepie wanim se bayi. Se mfumsuo bi wo ho a. Anopa ebesi ye mpa ebokọ ebesi ye ne wontem kita hundie kwan a. Odawro mehu ye mobo na fache ye kra. Ede wasese erade boni esi kwan. Ebema ye mpa babu afom ne ma ye mpa ba ye bebo entumi nru wanim de. Erade wudini nti fache ye. Ewe Yesu Kristo Nazareth ni dimu naka amen. Yesre erade na yasre ni bium se ono ne ya hoden. Endi yeto nyum no atibi. Woni ma hoden. Ebrama yemre. Woni meni daso. Ebrama pabo. Enti buami o. Erade buami. Buami erade ama metu miaye. Wejuma. Wone mahuode. Ebrama yemro. Wone meni daso. Ebrama pabo. Enti buami. Erade buami. Buami erade amametu miaye wejuma. Enti buami o erade buami. Buami erade amametu miaye erade. Enti buami o asita imo buami. Nyame so me buami erade amametu miaye wejuma. Etikesie ejuma wona wafre me abemu bi. Oche ejuma wona wafre me abemu bi. Enke ni padon bebre na wo ho. Enso me na wafre me webu mi bio. Enti na wafre me webu mi bio. Enti na wafre me. Enti buami o erade buami. Buami erade amametu miaye wejuma. Enti buami o erade buami o. Buami erade amametu miaye wejuma. Bobra mekrado. Bobra mekrado nyamene hom. Onkonko bobra mekrado. Ma ho mezimo. Bra mete wonana sia. O nyamene hom. Bobra mekrado. Ano be ye kachre ejame hohom se omomra ye kraso omomra se tetenano a boy was in the bra o share no obom paye no ohu bia e bobe shadan ne muma na ohu oja etese tachrema e besi sie won tifi miyako na oja ni wura wo mu ano pe twa se eradi Tabi wura ye mu. Etwa se ojani wura mo ede ahode sonko braye ma ye brai so ye nyewrade mu ahode de asom ne ye bompai say Jesus anope mi hia wa hoden mi hia o konkron emu ahode o konkron bra anope bofanhia mo de ayiso bofan krankran so la papa anope dodo ajatene ne ojina wanim nyina wonim wo nyina. Woni makoma bia no pa mu obi salam hine woni majuni bia no pa gina wanim woni okra bia no pa waba bia wanim wonim honhom bia egina wanim ye hia honhom konkron woni ya hoden honkonkon woni ya tumi
Onkoko ne ya hoden. Onkoko ka ye ho ayentumi nya hwe. Onka ye ho ayentumi nya hwe. Onkoko babra. Wa Yesu Kristo demo. Onkoko bra. Onkoko bra. Onkoko bra. Anope bra ye kra mu biem. Onyame homo bra ye homo biem. Onkoko bra di pedianum. Bra ye mu. Be sha okra bia wojina wani ma. Okra bia tosini. Laba kan barabasai. Onkoko wakra bia tosini. Onkoko powder cream. Onyame onkoko powder cream. Nokura homo powder cream. Akra bia tosini. Akra bia ayamra. Akra bia ayamra. Onkoko ne ya hoade. Onkoko ne ya hoade. Onkoko ne ya hoade. Onyame hohumai. Sanio. Onkoko bra. Wa Yesu Kristo dim bra. Onkoko bra. Akra nyina aso. Honam nyina aso. Ewrade wasam say. O media kire no. Obesia home. Ego honam nyina aso. Onyame hohumai. Nokura hohumai. Anobe hie. Said the Rade wasam see. La baba. Masanda rababa. La baba. Masanda rababa. La baba. Thank you, Jesus. Titi Jano. Eri yejuma. Titi Jano. Eri numda. Oje free sorrow. Pentecost jano. Ojano dermi mui. Hey, ojano ede umui. Pentecost jano. Eri numda. Titi jano. Eri yejuma. Titi jano. Eri numdo. Hey, oje free sorrow. Pentecost jano. Ojano darmi mui. Hey, ojano le mazandara baba. Masandara lele. La baba. Makandara baba. Masandara baba. Pentecost jano. Eri numda. Ojaya so mi mui. Mekasa no da. Ojaya so mui. Wonso so anoda. Ojana so yamui. Ebe kenchirima. Pentecost jano. Eri numda. Casa fire. Holy Ghost fire. Anope ojana endere. Hwene wa ma obi anumuja. Oja se ejana no pe mesre amaye ho no. Enye fam hade. Enye na naja. Nemo eje free soro. Anope keka ho se ejane wo mu ana. Ayeketwa. Ana wodi edum. He, emejane num. Nejane dum akombe dew. Ejane dum ho be kyerw. Ejane dum abonsam be serew. Obonsa woni moma ejane wo mu o. Woni moma ejane ye wo mu adwuma nye tonso asem. Obeka tonso na su na janim. Ye ka tonso eja wo mu. Odi ase. Ye tonso ejanim. Nye mpai bo ejanim. Ejano. Efrisro. Ano petiti jano. Pentecost jano. Yode ma ye janom. Na odi to me. Eni ahoden. Eni ya hini amajuma. Ogoku jano. Onpongre wo krem. Ano peti cha sister. Ano peti cha brother. Ewradi jam pongre wo krem. Ewradi jam pongre wo homo. Ogoku jam pongre ni pedianum. Ye cha. Pentecost ja. Empongre wo. Pentecost ja. Emre wo krem. Ye cha. Bonfire. Ewradi. Uja.
me mo ye janam ohun jano ojano eba one so ebe ye wo mu adwuma ebe tena wo mu eye wo mu adwuma ejane so ejane mra Pentecost eja emra wo mu biem emra ye mu biem ewo Jesus Christ demo la baba and operade ma wujanto ojane mra de ni jadum and obey yam pai bomu ma wonye cha ma yenye cha titijano wasuru jano enere ewa ya krem ya kranyeja ya honhum nyeja honhom kongure ye ja wo hemu da ho di seja ewa ankran mu ye ja fa wo ja eje ya so fa wo ja kayan bible fa wo ja di ye bible achi ewo Jesus Christ demo maye wo ja wo ma so rimu hey maye wo ja hey maye wo ja wo ma so rimu kase Jesus Christ yemija e wo ma so rimu yemija e wo mabusuam yemija e wo mi fie ho yemija la baba yemija bompai erade nya woja onye woja wo se erade yem wojo wo ma sorry mu yem wojo erade be yo woja obeyo woja Wadi asi osi se wuje da when wan go dum no ebinu go dundum omuja se wuje redel or into me wo se wudi no kwaria ube tu won oje Pentecost jano dari mi mo hey oje oh oja dari mi mu oja se make up Pentecost ja anya Pentecost asoro no hasam na me go eno ni afashe Pentecost afashe is ya for fashion of Pentecost dano oja se tinye church no obu aso Pentecost de Pentecost mu jadum omoboa ye kan so na ene wa ade ase nti wo na wo ko praise na wo ba ma wu jadum a esewala ade ase enti e ngofo na Pentecost de se je na dum aya fon asoro ne wa enye sofo no enye eda no emo wo nti wo no wo ye praise ni wo ye Methodist wo ye Zion ni wo ye Baptist ni esa o ma ho kwan na ojane de ejane ye urade tumi ejane ye honhon konkon eye wet e said deli wo mu de bi ni na no mo kasa na wo kabi eye fire adi ase urade injira ofa naka amen enti yanto aso se ojano ebedere emfa anye ni enum hon konkruja emfa bambu enum konkruja no emfa boni enum jano ma ho kwan na abre bia ojano yenka ensa no na ojano endere naka amen yebeti urade asimtiawa na ewia yabebo empire ene empire no won krabata hodwo aliasie empire no enkrabata hodwo na said last week hon konkron ede ema yen na ye bompaye ema emerima no ema
Emma choboy. And ye jim. Adia say, Tibebu kotoje. O demo. Near Tiama, your mamma. Ye kuno, ye wofano. You call for your testimony. Bibri, one ma. Wanya kwine ama. Na, ye be a phone line to my a bit beba. Me say more catch than me. Come on, man, Santi. Hallelujah. Eradi wa ye nejuma. Pentecost jani ye juma. Titi jano. Amen. Enti ye go so. Na ye tie eradi asem fa o Bible no. Fa Bible na yentie eradi asem. Kakra menda o. Menda kra na ye Bible. Amen. Enti ene empire no ye bo ankasa. Enti menya wadwen se order. Enti veke nyane krala se woda cheke na mame. Veke ntokwa no. Cheke krala mame. Woda cheke no. Apia uso betimi a cheke Lydia. Wadeu. Ode mona. Me pon obi amfre me. Amen. Yeah, for Bible. Anobey asamu ameba. Hong Kong edema yene a. Oseme ne wo. Emeba ye njonjo na ye mo eho empai. Indi anobey ka wakoma to yem ate. Ka wakoma to yem. Erade ekote ntose osumi ebekwa awieye no. Erade obeba be hwe wate. Indi ene erade obeba be hwe. John chapter 14. John chapter 14. Yesua ade kakra na o pen ene pepa chro. John chapter 14. Ezuka mo betimi dia ato eso amame. John chapter 14 verse 27. Yana matro quotation no efa baby kakra man bia na obi pese yeah. John chapter 14 verse 27. See, John chapter 14 verse 27. See, asumdue ena mede mi jamo. Masumdue na mede memamo. Enye sedie ewiase ema ena memamo. Muma mwakoma entutu. Muma ose muma mumo ehu. Muma mumo hu. Amen. Asumdue ena mede jamo. John chapter 14 verse 27. Epe 27 nko ubetimi so asa atro Philippians chapter 4 verse 7. Philippians chapter 4 verse 7. Philippians chapter 4 verse 7. Ubetimi so asa atro Numbers chapter 6 verse 26. Numbers 6:26. Numbers 6:26. Genesis chapter 29. Genesis 29 verse 31. Genesis 29:31. Isaiah 26 verse 3. Isaiah 26 verse 3. I think say menuano memano oma boye pa into oma ede numbers ni nyina aba screen ani a wa ready so obetro de obetro enti dwumadi ye twa wo Facebook live oko YouTube nso so a erade adom ye ho Sompa de e wo ba bia enti follow program no asumdue hini
Wine asumdue hino. Asumdue hine. Wine asumdue hine. Jesus Christ onone yana asumdue hine. Asumdue hine. Oni Jesus. Hey. Jesus Christ onone yana asumdue hine. Asumdue hino. Oni Jesus. Anobe me no kaseti awa. Afa peace from God. Peace from God. Kaseti awa. Ya to din se asumdue a efri onyankopon. Peace from God. Ene asumdue a me na oka ho asem no. Awurade ede soma me no. Eye die efri onyankopon. Enti Yesu Kristo ebra obas asiso na oni esuafo no oye ni dwumadie nyina awie na obeja esomafo no ho akono na esuafo no akono anana chidifo no akono ena o kase media asumdue na ejam enye se de wi ase edema tie ewi ase abomoden se ka obenya asumdue na ye benya asumdue. It is a the whole world. Yewa amantam nation ahodo be edunum 15 nations. Waka wo hu obomu a. Ye kan say UN. Won hwehwe se obenya asumdue ewiase de no. Waka wo hu obom so obenya asumdue. Nenso wa ya okoye asumdue meeting wa ha na wa shia conference ni oye ehun toto ye nyina wo be hu na Iran wo be hu na Ukraine wo be hu na Gaza wo be hu na omawe edi asiani Obenwana omawe de asiani ne jada na ekum na emoja ni ade ewiase hwehwe se enka wiase nyina obeye asumdue nhyehyeye ti watikua oye sa dwumadie ni nyina Nesu yabusa ye ho se sa nation ahoro a waka wo ho abom wo ye san hyehyeye no aba Yesu se medem asomdue ejam enye se de wiase ma ewiase asumdue nso onya asumdue efri se asumdue owura medafo asumdue owura asumdue kasa ne yasi ne hene asumdue no yasi ne hene owura hallelujah na ye kasumdue owura eno any Jesus Christ ono any asumdue owura eti according to Isaiah no chapter 9 verse number 6 Isaiah chapter 9 verse number 6 or say na wawo akokua amayen
wama yen oba benyini na hini beda na betri so wo freni din ofutufuo onwanwa onyankopɔ tumfuo deja asumdue hini asumdue ehini any Jesus Christ eti ewiase hwehwe asumdue na so oja Jesus Christ hwa ewiase nya asumdue hini one Jesus Christ asumdue hini one Jesus Christ ono ni asumdue wura baby Jesus Christ wono asumdue ya juma. Praise the Lord. Dia ye hunu se ewiase obia ni ho ompa asumdue ebusuam obia ni ho ompa asumdue awariem obia ni ho ompa asumdue asetenam obia ni ho ompa asumdue ejumam obia ni ho ompa asumdue ebenifo bu baby se aboa mpo edidi ko baby a na sum ebedwono na nkampese yen enipa ebi owiase nyina efi akwala so ekosi pani so obi ahwehwe so obenya ni peace of mind obenya na sumdue so enipa chinchiri epuaye atoye wasori kwa na adwuma so na oba fie na asumdue ni fie ontumi ne bonto ne yam nipa chinchin oba ebehwe babia obenya asumdue odi ni tibeto. Praise the Lord. Nejas asumdue hia ema okra biara ema abodie biara otia sasiso. Hallelujah. Onyankopɔ bɔ ne wiase na ɔyɛ me ne wono ɔmme nipa se nipa nya asumdue neso ɔbɔnefo no a ɔyɛ ɔtweaseɛ no wɔwɔ dada no pomodin se obegi nipa asumdue firi ne nsam ɔmme nipa asumdue yirai nipa bɔnyanyai nipa ni asumdue ɛwɔ ne brem ɔtamfo na beyi asumdue afiri nipa mu anopai so obi tie yɛn nesa ɔbɔnefo na beyi wasumdue a wo Jesus Christ din mutumi no ya che wasumdue ma obiem erade ma wasumdue. Praise the Lord. Onyankopɔ nam ne bakuru Yesu Kristo so ede na bawiase se ono ne yen asumdue. Hallelujah. Jesus Christ ono ne ya asumdue. Enti na oka kire suafo ne se masumdue ena medi jam. Enye se de wiase de ma eye osoro de anopa me nuaba ewade ma wasumdue me yimba yesa asem odi asuma mi ento se ye bepon no se obi ni asumdue a na ewade wasoma me wo nchen no na wa ma wanya asumdue ofie ho adwuma mu wabrabom woni paduam sa asumdue nya adwuma di padua no mu a ewade ma wonya asumdue wate. Hallelujah. Ewade asumdue de kan asumdue firi Nyankopɔn wase masumdue na medi jam
asumdua tosomienu eye asumdua ebo ye ho eban. The peace in our heart. Asumdua ebo ye ho ban. Asumdua ebo ye ho ban. Enti onyankopon asumdua so eye bambo. Philippians chapter 4. Onyame asumdua a ebo ye ho ban. Hallelujah. Philippians chapter 4 verse 7. Or say, na onyankopon asumdua etra entiase nyina so eno enhwe mo akoma ene mo adwen so Kristo Yesu onyankopon asumdua me dance say ana odi ato hompo onyankopon asumdua etra entiase nyina enhwe mo akoma ene mo adwen so eti ye ka asumdua nso a efiri nyankopon asumdua ebo nipa akoma ho ban. Asumdua bo ye kra ho ban. Asumdua ebo ya adwene ho ban. Praise the Lord. Asumdua eye bambo. Asumdua efiri nyankopon eye bambo. Ena medi kaka se ewiase nyine hwehwe asumdua tie wasoja fuokuo ene wo hwani kuo police fuokuo ni nyina ne se wo mu nyina egada se omu yebenya bambo ewa asumdua ho na enso baabi kura asojafo a omo sua kon ene ade na omo boban no ubehu ne jadem ubehu ne tu ato ubehu na bambo ato omo so omo bo enipa asumdua ho ban no omu ntumi. Praise the Lord. Enipa fam ewiase fam asumdua no enni ho na asumdua eye adwuma awoma ho kwan a ebetumi abo wakoma ene wadwene ho ban no eye asumdua efie awurade naka amen. Onyankopon ma wasumdua onyankopon asumdua ode manipa ma no ebo nipa ho ban. Ebo nipa koma ho ban. Ebo nipa adwene ho ban. Anopa mi nim de ekoso wadwenim ene wakoma mu. Ye ka asumdua enye obi a oda kem 4x4 Land Cruiser any van any hwani no me ba na unisi keka hodo wonam say ka din ho wiase o ezuka ha ko keka bi kire me ade ye ka asumdua enye obi a wote aborosansa so obi betumi atena aborosan to so 10 onu ani sika na odi esi ukofie ho yes air condition wo be fridge ma fridge be 3 and 5 e den be air condition wum na wo hwe empa esisi ho anya ye de yibia empa bi ho woda so atum say yes empa nie akonya bi ho no wo tenemu a tu say yes na ejew ase akonya no kra esa masaje obi betumi anya saa niema we nyina bi nenso na oni asumdue wo ne krem oni asumdue ewo na komam oni asumdue wo ni peduem oni asumdue kete kora ona brabo anopeso obi akodu sa level no a
menka se osi abro sanye eye Nyankopon nhira ne bia Awurade oma wo bi menka se woda ka mu a enye eye pa eno so ka abrabo no ho na obi wo no mu a ono onim se obi da ka mu a obi wo fie obi wo mansion ne ade onim se obra yi die sister yi die maami die wo asundwie o enso no wo ben no a na be hu ne se enya asam ketwa anopai so obi wo sa level yi a honam fam ne ema nyina de wanya nanso ne kremu oni asomdwie nanso ni pedua no biribi wo ho a ontimi mie so hwan na wokoka kire no na ubechirechire mu sei na nipa na wokoka kire no so obetumi aboa wo ama wo wanya asomdwie anopai asomdwie wura no oye ba akopɛ ono na wasoma me na ni dini Jesus Christ ose men kanjira wo se sa wo ba ti na dia sa wo do ho beto no so a sa wo de wadwen be manu a wo de wakoma be ma Awurade a wo de wo kire nyina be ma Jesus a wo de honhom nyina be manu a wo de ni padua ne be manu a wo obema wasomdwie. Praise the Lord. Bibi wa ho ekotia ye na entumi ma wasomdwie ebra wasumi kwasui se obi disturb spirit ebetimi ayayare betimi ayesikahye e disturb Awurade ma wasomdwie emfri sa sunsum ne nsem naka amen ene Awurade be ye na dwuma ogoso ye wasomdwie ho adwuma se ojene di so yo nyamia obema ensu etie free asasike sesu asomdwie etoso miensa blessings of peace asomdwie so di nhira breye asomdwie eye nhira hallelujah asomdwie ehwe ya dwen ebo ye ho ban ebo adwene no ho ban ema obonefo ni nya ya dwen sei no ema obonefo ni nwia ya dwene bema ye nya adwimutew na ya som Awurade onyankopon ne dema anobai Awurade nyankopon omma wo kra mu nya asomdwie Oma wasundwie wa adwenunum Oma wasundwie wa wakomam na wakoma ntawo yem. Praise the Lord. Asundwie nhwa wo so wate. Blessings of peace. Asundwie edi enhyira eba. Mayentu mika enhwe Numbers chapter 6. Numbers chapter 6. Yebeba mpaye gidi. Verse 25. Okay, 26. Numbers 6:26. Erade emma nani so enhwew. Na oma wo asomdwie. Anobe wo chichi ni bencheye. Erade nyankopon wo nyankopon mimi nyankopon heavy Akwantuo nyankopon oma nani so nhwewo na oma wa asomdwie se erade ma nani so hwewa wo benya asomdwie. Praise the Lord.
Se Awurade ma n'ani so hwe wa. Ubenya asumdwie. Awurade ma n'ani so nso brother. Mini aba fefe. Awurade Nyankopɔn onfi ni surum soro. Na no pe osumi oma n'ani so nhwew wo dem ho. Wo ka mu ho. Akwantuo mu ho. Awurade ma n'ani so nhwew. Wa wuti ni suyo. Wa problem binti wuni asumdwie. Yare nti wuni asumdwie. Oma n'ani so hwe wo de ayare se ka ho. Oma wa asumdwie. Wa problem binti asumdwie abo. Anopay asumdwie wura no wa soma me. Na ni din any Jesus. Hallelujah. Why mo na Awurade emma n'ani so ahwe won enkrofukuo be ya. Obi ana Nyankopɔn ma n'ani so hwe no ana. Awurade asumdwie ne nsa kan na. Eyo obi a. Isaiah 26 verse number 3. Osi dia na dwen. Isaiah 26 verse 3. Dia na dwen tim wo so no. Ena wo bekura no asumdwie edi mu. Wo de to so. Dia na dwen tim wo Awurade so no. Dia na dwen entim bosom so. Dia na dwen tim nipa so. Dia na dwen entim obi aso. Nemo na dwen. Ye ka dwen de ochi Nyankopɔn di. Se ne problem no. Se baby e waduro no agi Nyankopɔn ko na betumi aboa no. Enti oyi na dwene efri nipa enhyehyɛ yeso. De na dwen tim sticker so. De na dwen entim prekese so. De na dwen entim incense so. De na dwen entim kamfa so. Nemo adwene no etim Nyankopɔn so. Safo ne Awurade so be dey. Mekura wo mo ewa asumdwie a edi mu efri se odi ne ho ede atome so. Efri se osi efri se wo so na odi ne ho ato. Isaiah 26 verse 3. Efri se eye Awurade so na odi ne ho ato. Ebusia si ehwehwe asumdwie na yamfa ye ho anto Awurade so a ono oye asumdwie hene. Ono oye asumdwie ni ewura no. Se ye yanje Awurade endi na yamfa ye ho anto no so a ye nya asumdwie da. Ewiase nyina ntie sompa na wontie message a Awurade nam ne hohom so de asoma me. Ewiase hwe asumdwie esu wayi Yesu Kristo a oya asumdwie hin wayi na to nchen. Ena wiase ede wonani ato adeboso. Die ma asumdwie ena nipa epre eba hoka. Die mu nipa ena nipa ebinum de won ho ato so. Why mo na Awurade betumi akora won asumdwie a edi mu? Why mo ena Awurade ebema nani so ahwe won? Awurade tesoro. Why no pese Awurade ma nani so hwe no? Ne na akai. No ma ni nya asumdwie. Oji Awurade di. Safo no. Won fa wani nto Awurade so. Obi osisi asumdwie. Chi asafo Awurade di. Fa wani to no so. Jesus Christ no. Ono ni asumdwie. So we Yesu Kristo free wa bra bomu a. We nya asumdwie. Asumdwie eye word onyankopon asem
dia ogye Nyankopɔn di ogye asɛm ni di na odi asɛm omakwan ma asɛm ni tena ni mu na odi asɛm ni yɛ adwuma no asɛm no bɔ ne nkwa ho ban asɛm no ɛyɛ asomdwie ma ne kra asomdwie ɛba ne mu hwan ɛna Awurade betumi akora no ɛwɔ asomdwie mu agye nipa ɔbɛgye asafo Awurade adi na ɔde ne ho bɛtɔ no so eti bra asɛm igusu ikoyi a ɛdeɛ na wo wagye adi wasetene mu abrabom a wo de ho ato so a saade no stable ebinom de ho atoto wo mu enyame nketewa enyame nketewa o a wo mu asase so ɛhɔ na ne gidie akɔwura ewiase yɛ nyina gidie nyɛpɛ o obi ti aso da mu pa but ne gidie enyina Jesus Christ nko aso wɔgye Yesu di kakra wɔgye aduro di kakra menka sɛ aduro ni ho aduro yɛ adwuma bonsam tumi yɛ adwuma ba ka hu sɛ saa bonsam tumi a wo no wasa de wugidi akɔwura mu no nyame kakra bosom kakra nyame kakra aduro kakra dufa kakra no wo chante saa niema na wo yɛ no stable ɛbɛko atia wo nya asomdwie da agye sa wo kɔtɔtwene agye sa wo yifiri wabrabom na wo ma asomdwie hina ɛyɛ Jesus Christ no wo ma ɔno nko a ɛyɛ wo hene wo ma ɔno nko a yɛ wani da so hallelujah asomdwie a ɛbɔ ban wona Awurade bɛhwɛ wɔn nyina ɛyɛ wona ɔgye Awurade di ɛde wɔn ho to so naka amen the blessing of faith peace hallelujah Awurade nkurɔfoɔ ebi ne betena asase we so te sɛ me ne umienu a ɔde wɔn ho to Awurade so ɔgye Awurade di na nneɛma mu ɔden ɔhyia challenges nesu wanyi wɔ gidie mfiri asafo Awurade so wɔde wɔn gidie nyina tim Awurade so wɔde wɔn ho to Awurade so wɔafɔ ho anto adum ne adan wɔafɔ ho anto nipa so wɔafɔ ho anto ahohomane ɛnneɛma so wɔafɔ ho anto bonsam so na bonsam wɔ hɔ wɔbrɛ so na bonsam yɛ adwuma pa kɔno ba yɛ akyɛ nanso wɔpɛ wɔ hawa no onamu nyinaa no ɔgye Awurade di wɔde wɔn ho to Awurade so hallelujah eti sɛ yɛhwɛ yɛnua baako ɔde wɔn ho to Awurade so a Genesis chapter 29 verse number 31 Genesis 29:31 ɔse na Genesis chapter 29 kame kontem wɔse na Awurade hunu sɛ wɔtan Leah no obie na ne yafunu mu na Leah na Rahel de oye bonini Awurade hunu sɛ yatan enti ɔdom no ɔde ma ehyira no the blessing of peace Leah and Rahel awali omukoi esanse na aye challenge wo efie ho nti otan ba akoso na ba ko onwo Leah twrane se Awurade hunu se wotan nti obehwe no anobai baby a wo no Awurade wo hunu ebia wo so many years eba ma
Otan ebi kwa nya wo kunkura na etan wo se wo abusuam wo maame wankasa wonam fufuo ma solimu asa dia wo na wo mpesa wo be wo what you say eni ye tan wo and pay erade wo me show ebia ye tan wo adwumam efie ho ye tan awariam ye tan abrabom ye tan fa wani tu awrade so awrade hunu se ye tan Elia no awrade be mana sumdwie anope so obi wo tan mu a awrade wo me hyew no mo asumdwie no onfen hyiraw asumdwie efiri nyankopon so ye blessing odi asumdwie hyira ne ma wodi asumdwie ehyira wona ye tan wo madwumum wona ye tan o ye mpa woni ma hwe ye keka wo ho nsem asole mu ye tan adum ekuta wunti die awrade de wo ye nti ye tan ye ka ho nsem bone ye ka wo nsem ba wonte ye ka ni wachi ye guwani mu ase ya pamatare bi dia show ye chatro bi dia to so wonnim ho hwe wonka ho ye de wafra safuo no ano pe awrade asoma me won chen awrade wo me hwew obi a ye tan wa abrabom usu cheche ho rewate ano pe awrade dia re chechere brew wo yi wa free what time de wo yi Elia every what time no wo hyira no hyena ni onyam no oguso e hyira ne ma wo hyia wo tan e wasasi so wo hyia wo tan wo adwuma wo hyia wo tan e wasori wo hyia wo tan wo busuam wo hyia obi kwa de obi ya tesika be ware no ne ku ade ne